Jumedi, any day in the day. Young Reson Pessi, a best say, break, or the Deviana bread, or the man. Tilly can, then he see him. She be sat. I don't pay you, Capman, when a young Rarigany, and put to your man. And I'm young man, Miss Sona, Erico Suka, no one command ye, and I'm the other two. Yano Baby, Boko, Capman from a package, and I'm the other two. Said a channel, proud of the lady. A doma in the young mamacha. Na enya di bia se eishira na sin sanse ya mama wafa mofra di sua sanse wosi mofra na dachi manye wonde ti kan oba faso oba boa mofra no ama ayi ama manye ene na ade no re nam na no case na sofi mura ho sisi ho se no peso ye na fani ti ene abon ho modern we kuro dan fe de ma mofra moblu ni ade abda bo kwa na wo faso kire mofra de wa ye bi ama na so na ma gwa ya ade hu pe ni na be ni ke se le kwang bedem na ma ne na ma mre be so ye fa eya tu hu yo ha amane bo a ye du onko mo dan na nti bia ti ba ha ye ba se bushia na ya ba be chia o hembon na se wo ye mama ni kwanso ya ye na ya sre kwa be ba mu a no hembon na bo anan akọ be bia ya ye odan no ni akọpa ho ntama wo amani kwanso ti hu ye ha no bia na tene na ya mama so ni ndi ti yare ban o se yo mfa yan sapan amman bi so ye se boy ma ta boy na se inti ko ye sem pantu abie ne yen behinsa na ya boa no de esi wa mo bie ya ma 10 crates and minerals so 10 crates na ya din so kan ne di boa mo ya so attach the action the water of Masapango, one of the shops. Yaman, by my Yaman. Yo, and I know Oseadeeyo Kwasi Akuffo say the regional minister, or man and so. Tian to your man, yes, sir. Yo, Yengra regional minister, I send you a kind. Yengresi, he can. Odaya mami ase papa so pepa ne akomapa ne odo de dwumadi odi wo Ghana man mu nyina ono pode sanke bia nso sumpo a onim se ɔreyɛ ama ɔfoforo na ɔreyɛ ama ina ɔdana sese ni nyina mu no ama ne were mfi Okuapehene no twa ne ni be hwe Okuapehene ɔdana se papa ɛdana se bi mra bio na se ne kan no bɛn no ɛtwɛn sɛ dwumadi ya ntina na obia nananom na ebugu so na nkwan so because they are the fefe new nyamhye Okuapehene nyina areba na ansa na dwumadi na obedu no pompon so ebekọ na awie obehu sɛ ade a obroni se we welcome it to Okuapehene ti yɛda se bebre bio ama mesi asidade ode bo nyankopon menim sɛ abusua a obebɔ wa ha nhiraman ti nhirama amoda no yo Oseadeeyo Kwasi Akuffo-Addo say young mama si asidade yɛn fa mewurade na onim sɛ wabɔ abusua wa ha ide abusua 19 onam yɛ ne de obaya fa asida manyame na abusua asɛm ne ho nya ne pa o se ne amohu impo entwie o nneoma biblia obesan akeka no na obema yɛn ayɛ ndehye osisi ni ma na so yate na wakeka no na yɛbɛte nneoma biblia ozo ndi ontwa na echi nkyerɛ Okuapehene da nti ogyina hɔ ma ɔda wanse papa ananom ne MC na kotu regional minister na kotu yɛn ma ɔbaatampa o se emresi sɛ no di kan na yɛ ɔte aseda na mu na esan dwumadi ni nti o me yɛ ntua nware na yakodi dwuma ne fɛfɛɛfɛ na ate wo man ne mu ne nyinaa ni ani nti
on chakra obipijao na yina epijao ni yedi ni akyerɛ bia yo na dwumadi aka wachi yedi akotua so sele chamo mama say edikan te niura Oseadeeyo nkasa ne de hye oye Ghana hina ye Okuapehene de nchi akese fingri so va chi akese mba Oseadeeyo amre na eja si dem pa bo ne ni hira o de hira no anua ne kusu wo na no de so mama na nkasa so oye na so ne de se na ni so ade hunu se so obo pepona no enne abam a yina yedi mu dase ti na asida de orange me fa gya sanse hedim se nete fane de froso de se o manguni ni obiara be hu se adepa no re se na pegin keze o sansa of adia ti de eye odo ni jiran kwa na atu ya afia sese